Sɛ megyae sukuu no, na me maame se m'asoɔden na magyae sukuu deɛ a membɔ me bra. Me papa so wobaeɛ mmaa agu ha, wontumi koraa na woawura mu. Nti menyaa maame bi wɔ fam, na yɛfrɛ no Maabena. Na ɔse Angie, asɛ da biara woha me saa na ma me sika nkɔtɔ aduane yɛ me sei. Nti obi kɔdi wo agye sika na mema bi nka ho ɛfiri sɛ mahu sɛ yɛdi wo paa. Me ankasa de mawɔ mmiɛnsa. Ne nyinaa me ne kɔbɔlɔfoɔ nko a. Papa ni. Yɛyɛ baabi a ɛwɔ ne to yɛ ankasa kuro furom. Nti tɔfe no mu ara na mesan tɔn jot ne manches. Nti obi yɛ ɔse maame wowɔ ebia jot a mese ae. Ɔse meretɔ bi na watɔ bi ɔse sɔ ma me. Nti sɔ ma me no mu hɔ na m'ani baa me ho so na meyɛ addicted. Bɛrima bi kɔtwitwaa me nyinaa. Saa? Ɔtwitwaa me. Ɔtwitwaa wo? Ae no nie. Sɛ bɛma yɛ nsɛsrɛ no koraa ka ho bi na tɔfe na metɔɔ no. Ɔbɔ ahe bebree na na opoku ware na ɔma awa no Asante kɔtɔkɔ no no sɛ ɔne yɛbɛdi ako a boaboa wo ho Etuo no to na sa. Yoo adehyema ma yɛma mo nyinaa kɔ aba de mo ba Alandu Media so na nnɛ sɛdeɛ yɛhyɛɛ mo bɔ no daa yɛsɔre a yɛbɔ nkɔmmɔ na yɛhwɛ yɛn nuanom nso abrabɔ mu na mmienu mmienu yɛde asua biribi de afiri ho na afei nso mmoa a yɛwɔ no na yɛde aboa wɔn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛkyena bi no wɔn nso bɛka sɛ sɛ nka ɛnyɛ me nua yi anaasɛ sɛ nka ɛnyɛ adwumakuo yi a nka me nso so me nsa anka sei. Na ɛnnɛ yɛn nsa aka yɛn nua baa bi. Yɛgye di yie sɛ ɔtrɛnde wɔ TikTok paa. Edin a yɛde frɛ no no ne Angie. Na wonkae no a, yɛredi nkɔmmɔ no, yɛakɔhwɛ ne ne videos. Nti na kan ho ne yɛne ne mmɔ nkɔmmɔ. Ɛsiane sɛ da biara yɛtaa hu no sɛ ɔtɔn biscuit ɛna ayi na nsɛm nso so deɛ, ɔyiyi bi paa. Nti ɛnnɛ yɛmmɛn no ne yɛne no nni n'abrabɔ ho nkɔmmɔ. Na deɛ ɛsi n'ani so a wɔpɛ sɛ wɔyɛ. Ɛsiane sɛ megye di yie sɛ sɛ wɔnya adwuma a ɛso sen biscuit ne ne tɔfe no a wɔtɔn no a, ɔbɛyɛ paa. Me din de Maame Fauziah. Meɛma no akwaaba na yɛmfa nkɔmmɔtwetwe no mfa ntoa mo so. Angie, na ɛte sɛ? Angie, wo de menim sɛ womfɛre adeɛ, w'ani yɛ den a wobɔ wo bra, woyɛ w'adwuma pɛ wo sika. Nti wo deɛ meɛmmɔ nkɔmmɔ. Na Angie, wadi sɛ? 27. 27 years. Na Wo ne wo maame mo na ɛte ɛyɛ ɛyɛ aha no? Dabi, me ne me papa. Wo ne wo papa na ɛte? Mo yɛ dodoɔ sɛn? Me papa wo bɛyɛ 8. Saa. Ɛɛ ware da. 8. Oh. Ɛɛ bɛ siri sista bɛ siri siri wo. Oh, wɔ sɛ wo sere. Wo papa wo 8 na me na me na papa na papa. Papa deɛ kyɛn wo deɛ. Me papa wo 17. Nti papa deɛ ɔno wawere ne wo. Wawere ne wo papa. Nti sɛ wɔhu. Aha nti mehwɛ. Wokɔ school wɔ hemfa? West school. West school. Saa. Demonstration. Nti wowie JHS na wokɔ school na deɛ ne na esi w'ani so apɛ sɛ ɔyɛ ndaakye. Madam biara ma manwie o. Saa wɔyɛ wo dɛn? Sɛ wokɔ so koraa na ɛyɛ nipa ya. Wokyerɛ French, deɛ wobɛkyerɛ biara, Angela ama Boatema. Metumi sua, ɛka me tirim. Rezete me za me vie, ne nyinaa metumi yɛ so nyɛ madam yi fɛ. Saa. Wonyɛ hwee koraa wɔ sɛ Angela o, Angela o, nti mewie form 2. Form 2 na na ade school no kyɛɛ no? Ae, form 3 koraa mekɔɔ class obi na ɔbobɔ register ɔmbɔ me din nti da ko na megyigae. Na ɔsɛ deɛ nti na ne wɔmmɔ wo din? Sɛ ewiase no sister Yesu amema wotumi kɔhyia sɛ bio mm, ɔtamfo bi ɔtamfo bi nti na sɛ wohu sɛ saa wo tikyani no waha wo na waha me wɔ wiase yɛfrɛ no sɛ wede wo sɛ wobɔ ne din French madam ɔno koraa maka akyerɛ mehyia no ɔkiiti mema ne hu sɛ ɔna ɛha me nka mentoasoɔ yɛ kɛseɛ Na mepɛ sɛ nka menyina mebɛka news. Saa. Ah, anaasɛ baabi a asɛm asi na nka mabɛtwerɛ. Na sɛ ne w'ani gye nsɛmtwerɛ adwuma no ho. Ah, nti wogyae school form 2 no, ɛdeɛn na wohyɛ aseɛ sɛ woyɛ? Tɔfe tɔfe naa. Tɔfe naa. Mm. Nti asɛm a yɛka yɛdi sɛn? Bɛɛ 10 years. Bɛyɛ 10 years ni. Na sɛ somewhere 2001 mu. Ɛbɛ 2011 mu hɔ nom asɛm na 2011 mu hɔ. Ɛna start. Mewie school 2010. Ɛna ɛsɛ madam ne no ntɔkwa ntɔkwa nti na mu bɛyɛ one year no na mehu sɛ mefa tɔfe na ɛbɛboa. Na wogyae school bɛɛ fie no woba ɛyi wo papa ɔne wanko school no ho. Dabi sɛ ɔno ɔnhwɛ ba nti wobɛkɔ wo nko. Saa. Wokɔka sɛsi anaasɛ madamfoɔ moboa yɛ dɛ afu. Ɛwɔ sɛ nka papa ne maame deɛ ɔho mempɛ sɛ mɛbɔ maame ne papa akyi wɔ ha firi sɛ ɛyɛ dɛ wɔn bɛkyinkyim wɔn TV na wɔn bɛkɔ akɔ mu. Madamfo yɛdi akyire adansɛm bɛbɔ me deɛ mebɔ mbra. Dabi me yɛnni nkɔmmɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛsiane sɛ owu sua no na wowɔ anisoadehunu bi sɛ wopɛ baabi ayɛ dɛn asi ɛna ansa na akwadaa nso bɛnya baabi asi no na ɛgyina papa ɛne maame mmoa so wɔ ho ɛno nti na yɛdi ɛna sɛ yɛaba sɛ yɛtwa dɛ mpo Nyankopɔn bɛyɛ adom bɛnam nkɔmmɔ a yɛdi yi so na mmoa yɛ dɛn aba nti meyɛhwɛ na wo sukuu kɔ mu na hwɛ no mu ɔden wɔ ho. Na me deɛ nkɔ me yie saa. Yɛpa mu yɛ school fees koraa baabi a mete me nana fie me papa maame. Mm. Sisi me ne me papa na teɛ. Yɛpa mu yɛ school fees koraa me papa ntumi nyɛ hwee ɔmaame na na etua. So ɔmaame wu yɛ na ɛsɛ. Ɛno ano no. Ɛne wo nkɔla bɛ mu fam. Madamfo me deɛ mabrɛ madamfo ha adwene yie bra me fɛle ɔhwɛ bra ti saa koraa sɛ menim no hmm. saa wafa mu wɔ ho hmm, madamfo nti tɔfe no nko ara na wotontɔn yɛ abɛpem saa bere ah, tɔfe na na tɔfe na yɛdɛn na wokɔ wura tɔfe tɔn no mu tɔfe tɔn no mu no sɛ megyae sukuu no na maame sɛ maso ɔden na magyae sukuu deɛ a membɔ me bra Me papa so ɔbae mma agu ha wontumi koraa na wawura mu. Nti menyaa maame bi wɔ fam na yɛfrɛ no Maabena. Na ɔse Angie, asɛ da biara woha me saa na ma me sika nkɔtɔ aduane yɛ me sei. Nti obi kɔdi wo agye sika na mema bi nka ho ɛfiri sɛ mahu sɛ yɛdi wo paa. Ei! Nti saa tam so na mebɔ yɛ bi de Otwinoko. Mhm. Na ɛsɛ Otwinoko no kɔdi na ɔpɛ bɛɛ ɛne nnɛ deɛ anka bɛyɛ 2 million but na yɛ 50 cedis ɛtumi fa bebree ɛne sɛ ɛda so kutakuta no. Nti na aka sɛ ɛyɛ ɔsɛ mmarima ɛfa wo no na sɛ afei ɛno de bɛyɛ w'adwuma anaa. Dabi sɛ sɛ yɛ wɔ mu madamfo mi nya yi o. Wowɔ deɛ mu. Ah madamfo mi de mi nya yi o edwa koraa na ɛgye madamfo sɛ kɔm de nti nya bi deɛ yɛfa. Mo ɛɛ dabi edwa na ɛnyɛ na mente ase. Ɛno nso so yɛ dwa a mudie? Ah, sɛ yɛ dwa ɛfiri sɛ maama da ama a na akɔyɛ kɔsie nkosi kɔdɛ nkɔdɛ nti ɛwɔ sɛ wotwitwa gye wo. Nti mpena twɛn ne deɛ wo deɛ ɛnyɛ wo line? Oh, mewɔ menya kunu kama but mehwɛ ne mu ɔden deɛ a wrong kata bɛbɛm. Wrong kata bɛbɛm. Nna sɛ wrong ayi rounds na na woyɛ. Ah, because me kunu mu madamfo madamfo yɛ kasi meka sɛ meka mabrabɔ adeɛ bɛkyi me kunu mu koraa nsɛ ndi amoa me. Saa. Me kunu panyin wanyɛ hwee 70 years. Me ne no wɔ ba bi bɛrima. Na ɔno nso ne mfie kɔ n'anim. Na sɛ ɔkɔfa deɛ ne mfie kɔ n'anim na nka ɔno nso aboa. Ah, na ɔno nso fie kɔ n'anim. Na me wɔ 15 years, na ɔwɔ 25 years. Mhm. Nse sɛ me wɔ 27 years, ɔno na ɔwɔ 30 years. But ɔwɔ maximum prisons. Nti sɛ wɔn ayɛ sɛn? Nankasa de ma wɔ mmiɛnsa. Ne nyinaa me ne kɔbɔlɔfoɔ nko a. Papa ni. Na ɔne ɔmo panyin a wɔn adi sɛn? 8 years. Yɛfrɛ no Kwabena Adu. Ɛsɛ ɔno de ɔyɛ wode ne kɔ sukuu? Ah, ɔwɔ nana hɔ. Ɔwɔ papa ma ɔpapa maame hɔ. Sɛ me condition yɛ na ɔba na bɛdi me nti mewɔ a na mede no ama wo. Nti na yɛ sɛ baako no nso ɔtɔ so mmienu no nso ɛ. Nkunim ɔno nso te abrɛpɔ ɔno ne papa ne te ɔno nso papa ho. Ɔno nso wɔ ne papa hɔ ɛna deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa yi na ɛwɔ hɔ. Ɛna ɛwɔ me hɔ. Nti condition ɔka condition bɛn na ɔwɔ. Me condition. Ɛn sɛ ɔka sɛ condition nti wo ne me wo a na wagye akwadaa no na wokɔ. Ɛbi de sɛ me condition ohia ne awerɛhoɔ ɔho madamfo wei kura me ntumi nhwɛ no. Madamfo me wei me ntumi nhwɛ no papa wei wei so papa de mada ɔkɔhwim fo. Madamfo yɛka sɛ yɛka adeɛ bɛkye wei kura me ntumi nhwɛ no. Mebaa wiase menya sika kɛseɛ da menya 6 million na mede mekɔtoo sukuu 3.6 na sika yi asa madamfo. Nti meyɛ mabrɛ. Nti mɛyɛ nhwɛ sesei tɔfe no a wotɔn no ɛyɛ dɛn na wode wo ho kɔwura a ɛyɛ ntampetwe mu? Oh. Yɛyɛ baabi a ɛwɔ ne to yɛ ankasa kuro furom. Nti tɔfe no mu ara na mesan tɔn jot ne manches. Nti obi yɛ ɔse maame wowɔ ebia jot a mese ae. Ɔse meretɔ bi na watɔ bi ɔse sɔ ma me. Nti sɔ ma me no mu hɔ na m'ani baa me ho so na meyɛ addicted. Nti sɔ ma me sɔ ma w'ani baa ho so no 13 years ɛna asate nom yi. Ei, na wohyɛ aseɛ nomoeɛ no bɛpem gye di sɛ sesei woakyɛ wɔ mu. Wote hɔnom a, na wohwɛ ɛberɛ a wohyɛ aseɛ sɛ wonom bɛpem saa berɛ yi a. Wohwɛ sɛ nka saa kane no, nka wonya obi ma ne kasa kyerɛ wo a, nka woamfa wo ho ankɔhyɛ mu. Dabi ɛyɛ normal madamfo. Saa. Ɛyɛ normal boafoɔ na ɛni hɔ. Boafoɔ wɔ hɔ a ɛno deɛ mehu ne sɛ ɛyɛ normal. Mm. Ame aboa me deɛ amoa me ane kunu a manya bi. Deɛ amoa wo ane kunu anya no. Nti sei no wotɔn tɔfe ɛsaa ɛtɔn hɔnom so ka ho anaa? Ɛhɔ deɛ mepɛ wa na mede ma wo mehwɛ na woboɔ yɛ a. Woboɔ yɛ sɛ sɛn? Ɛyɛ asɛn na wogyeɛ? Sɛ obi wɔ ɔba ɔse 30 cedi, 40 cedi dabi. W'ani ateɛ tua 100. Na me akyina mede bi ayɛ dɛn akɔfa tɔfe. Nti sɛ wɔn a wɔn ani ateɛ no wofiri 100 rekɔ no ɛnneɛ wogye. Na sɛ na 30 deɛ fa nkɔ asɛm so hɔ na sɛ wɔkɔ n'anim na sɛ wobɔ ne nti na sɛ wotɔn tɔfe na wotɔn ɛno nso ka ho. Sɛ aha nkɔ yi aha o. Na sɛ edwa te sɛ. Edwa nyɛ madamfo. Edwa no tɔfe deɛ na ɛnya anaasɛ ne mmienu nyinaa nyɛ. Adai. Tɔfe deɛ ɔkɔ a wɔn a wɔbɛtɔ nyinaa afiri mu akakafoɔ na eguo mu ne kwansifoɔ. Obi atɔ adeɛ baako koraa na ebi atɔ center fam ma me sika ɔse 10 pesos pɛ wei. Adeɛ nso ebi ɛne wɔyɛ 1 million ne nyinaa 10 pesos esi dɛm ɔkɔ madamfo mfa mɛgye. 10 pesos 20 pesos. Ɛho I contact with my lord. Madamfo ebi ɛne wɔyɛ 1.1 center fam ne banana kyi na 2 2 times. Nti wotɔ a na watwa me ka. Nti ɛma no ho abufuo koraa ɛtɔ da memfa nsoa. Nti so da bia wankasa dress na wa wate asi. Ah, na mate asi na edwa yɛ edwa nyɛ. Edwa yɛ na wafa mu, edwa nyɛ nso so ano aba fie. Na ɛyɛ a na wonam na sɛ wohu mmaayea no a, ɛyɛ a na sɛbi wɔn da wɔn kaa no mu. Oh, yɛbɛtɔ bi na wɔn deɛ. Adafo yɛbɛtɔ deɛ kyɛn. Paa mi. Adafo kaa ne deɛ yɛbɛtɔ yɛbɛtɔ deɛ kyɛn saa champion colour. Nti sɛ ehin fa na ɛyɛ deɛ a o sɛ the champion colour. Champion colour. Saa. Na terms bɛ na yɛ anamu use. O sɛ ko bɔlɔfoɔ terms. Nti ka bi kyerɛ mi. Ɔba ɔyɛ rounds girls yɛ frɛ ne sɛ. Ɔba ɔyɛ dɛ. Ɔba sɛ wɔyɛ adwuma ɛsoro ne fam ne nyinaa. Sɛ gentle girl. Ɛne yɛfrɛ ne sɛ. Gentle. Yɛfrɛ ne gentle girl. Ba. Ɛde wayi agu me so. Bɛrima bi kɔtwitwaa me nyinaa. Saa? Ɔtwitwaa me. Ɔtwitwaa wo? Ah, no nye. Sɛ bɛma yɛ nsɛsrɛ no koraa ka ho bi na tɔfe na metɔn no. Ka mɛyɛ adwuma kɛseɛ but me nsa nyinaa ɔtwitwaa wei nyinaa gu fam. Adɛn? Yɛkɔsie girl bi de Nana Ama. Ɔte kuro from na ɔyɛ master ɔbɔ tiri. Ɔno na kyerɛ yɛ ti bɔ, kyerɛ yɛ adwuma no nyinaa kyerɛ sɛ ɔho. Yɛ master panyini pa adwuma biara wokɔ wobɛtumi akyerɛ wo n'ani so. Nti owui ne yɛkɔsie no, ɛne sɛ sɛ kuro furumfoɔ ne korɔnomfoɔ, korɔnomfoɔ nso bɛsie ɔmo funu. Afei deɛ sɛ run for your life obiara ndwane. Madamfo na menyɛ me ba yi bɛyɛ fa 4 months. Mefiri ha duru ha deɛ ne yɛahyɛ me mu. Twitwa me afei deɛ sɛ yɛfrɛ no Agyenkugya. Nka mayɛ m'adwene sɛ mede no bɛkɔ ante na o because mentumi nyɛ nsasini saa madamfo. Saa. Me nneɛma nyinaa gye sɛ mebɔ paa na obi asie ma. Ɛna otwitwa wo. Ah, ɛna otwitwa. Abira wonyɛ ne hwee. Menyɛ ne hwee, menim ne da. Sɛ na ɔyɛ kɔkɔɔ, sɛ ɔyɛ tuntum, menim ne da, menim sɛ na otwitwa me na. Ɛsɛ ɛfrɛ no yɛ aboa te ɔte korɔnom. Saa. Na ɛfiri sɛ wohyɛɛ adwuma yi ase, wonkɔ nkɔhyia bɛrima bi a ɔne wo nka sɛ mɛtua wo, mɛma wo 100 cedis anaa mɛma wo 200 cedis. Ne mi wɔbɛ service no ho awie no, ɔsɛ sika no wɔntua. Wahyia bi da? Oh, bebree. Ɛyɛ dɛn? Madamfo ha adwene paa. Mmea mu nkɔmmɔ ɛyɛ dɛn? Sɛ ɔyɛ a ɔse yɛnkɔ. Mesoma ebi a metwe ma no mefeeli no. Wohwɛ no ɔyɛ fresh guy. Ah, ɔyɛ fresh ba guy angye in love. Ɔkɔma love yɛnkɔ ngya bi ti baabi a ɔbɛfa biara me na me guide ɔno nso guide. But watwa adwuma no awie no ɔse mobile money. Adamfo. Nso mobile money na ɛyɛ saa na ɛde abufuo yɛ dɛ ɛba nti na ma mɛtwa akyire sɛ ɔbɛrima wɛ bye but wowɔ hɔ ɔbɛfrɛ ɔsɛ bi kura frɛ ɔbɛfrɛ but me me allow ne bio because ne boɔ nyɛ wama m'ani angye ebia me so me sɛ wo collect but wama m'ani angye de nti me saa madam na sɛ kɔmɛ ma dwe sɛ menya adwuma foforɔ yɛ megyae wei no ahyɛ wo no mabrɛ paa nti na mebɛbusa no nti sɛ wohyɛ mma adwuma no sɛ na ɛde mfie sɛ ɛma adwuma de mehyɛ nyinaa sɛ wohyehyɛ nyinaa nyɛ ɛdu saa wobɛnya obi agye gye m'akyi deɛ wopɛ bia mede bɛma wo nti hwan na wote hwee ne dɔ mu paa na no ɛyɛ hwan a hwan na wote hwee ne dɔ asɛ meka waka mewɔ dɔfoɔ na wɔmpɛ me obi na gyee no. Akora ketewa menya bi a ne yɛagye. Nti gye sɛ mohyɛ da bɔ mpaeɛ. Yɛbɛbɔ mpaeɛ paa. Ɛyɛ hwan na wodɔ kɔdii ne hɔnom a yɛgyee na ɛhyee wo paa? Otwinoko, boy bi wɔ division hɔ. Saa. Deɛ ɔmaa sika no ade kɔ hyɛɛ tɔfe no ase no. Tɔfe no ase no. Madamfo bi na ɛgyee no. Na ne nneɛma kɔ yie wɔ ho? Boy, guy no. Oh, na mesua but na ɔtumi yɛ deɛ yɛpɛ. Saa. Oh, na menim phone, ɔtumi tɔ phone ma wo. Tɔfe no sa koraa ɔsɛ tumi ma wo sika kɔfa foforɔ. Sɛ mehu sɛ nka ɔyɛ me boafoɔ. But menim. Na wohwɛ a, wo nnamfofoɔ a na wo ne wɔn di agorɔ no bɛpem saa berɛ yi no, sɛ woka sɛ w'adamfo bi gyee no no, wohwɛ a wo nnamfofoɔ no, na wɔmmoa wo ho? Me nnamfofoɔ ne m'adamfoɔ wɔyɛ aniberɛ o. Saa. Mese ɛduru baabi a yɛn nyinaa yɛnam no, mese na obiara frɛ me, ɔse ebia maame bra ne yɛntwa picture anaa bɛto nnwom kyerɛ me na mema wo sika. Wohu sɛ na me nnamfofoɔ no nyinaa asɛ ɛyɛ wɔn ya, nti wɔn nhyɛ da nyɛ close. Ɛmmɛn wo. Nti me, ae. Wonim nnwom to nyinaa? Oh, ɛnna to nnwom baako ma mentie. Nnwom bɛn na ɛda w'akoma so paa a na wote hɔnom a wopɛ sɛ w'ani gye wo ho a woto saa nnwom no? Me de, me de, mewɔ bi o. Nti wo de woto wo de, woto wo deɛ na mentie. Nnwom bɛn na w'ankasa w'ani gye wo ho a woto saa nnwom no na ehu sɛ ɛnɛ de Angie n'ani agye? Ɛyɛ nnwom bɛn a? Nyame nnwom anaa wiase nnwom? Me deɛ nnwom pii. Wiase nnwom bɛn na wopɛ? Okay, mewɔ mu ara na mato Teresa. Teresa bɛbrɛ sɛ ɛne ɛto na mentie. Sɛ manyi wayɛ a, me deɛ na menyi ayɛ. Sɛ mammɔ wo din a, na meyɛ boniayɛfo o. Sɛ manyi wayɛ a, me deɛ na menyi ayɛ. Mesi boniayɛfoɔ ne me, na ne sɛ mammɔ wo din a. Teresa, Teresa. Teresa brɛbrɛ sɛ ɛnwom yi woto a wonnye ne sɛ yɛ a woto ma obi. Ah, sɛ asedafoɔ no wɔ mesi manhyia me maamefoɔ bi a mhm. ka menyini se. Ɛyɛ hwan mo? Maabena abena pokua. Mhm. Ɔwɔ hemfa? Ɔde si ɔwɔ kurofuro. Ɛna hwan bio? Na mama afia. Ɔno nso wɔ hemfa? Ɔno nso wɔ kurofuro mu hɔ. Mama afia tɔn anwa mo. Mempɛ mo baabi a mendidi da me me deɛ ne mo ase nko a. Anadwo one o'clock koraa ɔbɛwerɛwerɛ asi me hɔ. Nti me maame deɛ ɔyɛ me too much. Ɔhwɛɛ me na meyɛ infant. Ɔmbrɛɛ me da. Nti na sɛ wɔn mmienu no ɛna yɛ ana woto a wokae wɔn ano ato saa nnwom no de ama wɔn. Na w'adwuma no bɛrima bɛn na wo ne no akɔ a lie a wasɛfe sɛ nka wantwia kakra mpo anka womfa ho. Ɔsɛ wadua kakra. Ndua kakra so basa adwuma wayɛ. Adwuma deɛ sɛ wa wɔ adwuma. Ɛwɔ bi ɔyɛ n'adwuma paa efrɛ na gata. Mhm. Ɔno wantua kakra nkɔ baabi. Saa. Baabi a ne dea. Saa. Ɔmpaapa me saa bɛ ɔngɔ me ankasa. Ee. Na Mr. Asante. Mm. Bata soɔden nti akyikyiri wɔ akyi. Mm. Deɛ menya biara mempɛ. Mhm. Me kunu paa din de Agata o. Mhm. Ɔno kuro suro me. Saa. But nkwa ne panyin. Mm. Wantie m'asɛm. Obi wɔ hɔ a madamfo okura pem. Mhm. Yɛtɔn adeɛ no, eduru ne so yɛse asa. Mhm. Ɛsɛ ne tiri na ɛnyɛ o. Obiara kɔ ɔba me nkoa me kunu ne kɔɔeɛ a, ɔmo mpae. Ada ɔkɔe. Yɛse prison. Yɛde no too mu akyɛ. 10 years. Ada yɛ maa ne sɛn? 70 years. 70 years. Ɛna sɛ life sentence no no. But Yesu bɛyi. Ada ɔkɔyɛ lie bi emu odu anaa? Daabi, ɔmo kɔ wiaba no watɔ. Kɔ wiaba no watɔ. So ɛyɛ accused. Nti na sɛ ɔno no firi hɔnom na wonhyɛ da nya bɛrima bi obi so mu te sɛ no na ɔno so wo mu no. Ɛno sɛ na mesua but ɔtɔ atare no aba so no bi ma me. Ɔdrɛse me. Onim deɛ m'aduane a medi, onim deɛ mepɛ. But ɔma menyɛ ɔmo akyire no nyinaa no, ɔmo kora ɔmo tumi sɛ kae Angie deɛ biribiara ni wɔyɛ ma na ɛbɛyɛ no fɛ gye sɛ ne kunu panyini no a ɔkɔ dan mu. Nti ayeforɔ na ɔbɛyɛ na meka sɛ ebi ɔntwɛn kakra sɛ Angie mpɛ me, ɔpɛ deɛ ɔda mu no na ɔmo nkyɛn. Nyɛ sɛ mmarima bebree aba nkɔm pɛ sɛ ɔmo bɛware wo ho. Ae, me deɛ me ɔma me ne ɔmo woyɛ no panyin na kɔda na menam 3 months na ɛbɛkyee no. Nti sɛ mewo dua sɛ mewɔ ahoma wɔnim me ba no. Na wo nso ntumi nkɔ hɔ nkɔhwɛ no ho? Metumi kɔɔ but ɛkwan wa. Menya me nsomaa no. Ɛtwa nyi dɔkono ni ɔno ara na pɛ madamfo. Eh? Dabi madamfo ɛnyɛ ho asɛm o ɛtwa dɛ bɔ wei dɔkono so. Wo maame tɔ dɔkono kɛseɛ okurufo yɛ awo wo nko a. Deɛ ne ɔhaw a wodwi wo ho saa. Madamfo me kunu yɛ deɛ ɔno ara na pɛ. Yo. Nti sesei no. Ɛyɛ ma menhu kwan a wofa so a woyɛ adwuma no mmienu bom. Nti sɛ obi a onim wo biara nim sɛ woyɛ mmaa adwuma ka tɔfe no a wotɔn no ho. Dabi, wɔn nhyɛ da nim, me deɛ wɔn afa me gently. Saa. But so gently. Wo deɛ ne yɛ gentle. Sɛ fie deɛ. Wo deɛ ne yɛ fie deɛ. Madamfo enyi nyina deɛ ekɔ gyi prize aho. Aha, ma me hu nsusuiɛ na ɛwɔ mu no. Ɔmo ne ɔmo wɔ fie no, ne ɔmo a ɔmo gyina plaza no, ana ɔmo a ɔmo gyina city ho ɛyi fɛn sɛ city hotel kane city hotel. Wɔn a mo deɛ na ɛyɛ na ɔmo dwa ba paa. City hotel foɔ na ɔmo dwa ba o. Na wohu sɛ fie so so deɛ no amanfoɔ ani nni ho nti ɛno nso kɔ paa. Madamfo fie deɛ no so ɔno ɔyɛ no sɛ me deɛ menya ahyɛ o nti ɛba koraa na ɔtwetwe no by city hotel ready. Wodu apampampa na wogye w'adeɛ. Woyɛ sama yi woyɛ wɔn ready. Na ɛdeɛ na ɛma wode wo ho kɔhyɛ mu sɛ sesei deɛ wo ne me dan gye sɛ wotua ka. Ɛɛ madamfo na yɛ sesei twe firi na dɔɔso wɔn ne yɛ da koro bi antua. Asɛ ɔyɛ ɔbɔ ɔboafoɔ no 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 wɔnte n'ase nti deɛ ehia sɛ odi a bɛtua sɛde bɛyɛ a. Na sɛ wokɔdɔ obi ma nipa ko no ma wo broken heart na waka sɛ sɛ deɛ mema obiara ne me nna firi mɛgye sika. Saa na ɛkɔyɛ. Ɛyɛ deɛ asɛm ɛyɛ dɛn na ɛsi. Meku me ho ma apanyin. Wonni sika koraa me se paapaa me. Ahu madamfo ɛso ne nyinaa nyɛ ne fɛ. Nti akyire na mehu sɛ paa na ɔmpɛ me na me na meha me ho. Ma spɛnde me mmerɛ bebree nti menkɔfa bɛrima biara nsa nkɔ spɛnde mmerɛ biara biom. Ɛfiri sɛ dɔfoɔ koraa mpɛ me a. Deɛ mempɛ na ɛbɛyɛ deɛ nti mefa wɔn sɛ bla mekɔtɔ dam sɛ bɛn ho sika dama wɔn ne me no sika dama. Ɔn sika nkɔ. Dɛ menkɔ bla obi sɛ ɔbɛyi sika da kyɛw but mutu a na adwene fi aba ne tirim nti me ankasa koraa na ɛno na ɛka ho bi ma me m'ani kɔtɔ fe no ho no. Wo ne obi kɔhyia a ama na ɔne wo da wɔ nna mu ama ɛno koraa nka ɛyɛ ama Afa w'adwene ma waka sɛ saa deɛ no wonyɛ bio. Obi ne wo kɔda nna bɔne bi da. Obi ne wo ada nna bɔne da. Dabi wifoɔ deɛ woanhwɛ yie a nkura no maa yɛ bere o. Wobɛte wo tiri mu nyinaa fam. Ah, w'ani na o. Ne werɛ sere. Ama wei na ɛkɔgu ma wo. Saa? Wifoɔ no? Ah, hyɛ sɛ ɔno onim sɛ wanya wei ɔho ɔnnya wo biem. Anaasɛ ebia ɔmfa wo ho mma no bio nti deɛ ɔpɛ biara. Ɛnɛ sɛ ade no wokɔyɛ wɔ sɛ ɔboa wo ho ansa na wakɔ. Ɔboa wo ho. Saa. Woyɛ neat, baabiara yɛ hyɛn, baabiara yɛ dɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛtua na ɛsɛ wo so Nti meyɛnhwɛ sɛ wokɔ a na wohu sɛ nnɛ wowɔ match a, woyɛ dɛn na wosiesie ho sɛ nnɛ a merekɔ yi deɛ biribiara bɛkɔ yie? Fa yɛ fam, fa yɛ fam, ɛyɛ tutorial no. Ae, madamfo, sɛ sɛn? Sɛ ɛnnɛ worekɔ a, sɛ wosiesie wosiesie wo ho ma biribiara baabi ayɛ hwam, baabi ayɛ kama. Ɛdeɛ na ingredient bɛn na wode siesie ho ma baabi ayɛ kama na wohu sɛ kɔ a merekɔ yi, mekɔgye me 3 points aba. Madamfo sɛ nka me panka atwadeɛ kakra efi akutu si ha. Na mede afa side and side. Wamɔ tuo mu. Na wapɛ paste no sachets deɛ. Fa yi gyina twitwi wo si because wonim baabi a wɔrekɔ. Yɛ wo ho kama. Ahu madamfo na ɛsɛ. Manya abotere. Mekɔwura adwareɛ mema obi awura bi. Madamfo bi sɛ fiɔfoɔ. Mema obi awura obi. Angye nwie yɛ obiara ma. But madamfo mi so mentaa nware dware o. Ei, saa. Dabi dabi busa mo. Mede me dware dware saa o. Sɛ da bi buru no. Madamfo bi so adeɛ me ansɛ me ɛtɔ da me wonim adeɛ me ma wondi mi o. Wonim adeɛ a? Dabi dabi dabi. Na antimi ntwerɛ odin. You cannot say vetted and approved. You are not the founder of Angie Emperor. Ka biem, wo sɛ? Me say you are not vetted and approved. That's mm -hmm. only the founder of AB Angie Emperor. No, the bi. Saa. Nti obi yɛ founder of Angie Emperor no yɛ kyerɛ sɛ. The guy, the boss, mm -hmm. the founder, mm -hmm. Angie Dia. Mm -hmm. We on a ma Angie. Mm -hmm. No sɛ nti ɛno yɛ anadeɛ na ɛyɛ ano wɔn yɛ ma wo. Oh, madamfo sɛ nyɛ koraa nyɛ koraa gye sika kɔfa tɔfe Angie na awɛ wobɛdi deɛ aha saa na wo se ɛtɔ da biara na wo ntɛ wohyɛ da buru ɛno yɛ ana wohyɛ da na woburu ho ana ah sɛ woburu nyɛ ofiti ɔno akɔ dwale dwale yɛ nwale dwale madamfo de busa yɛ fie afo mɛmmoa wo bra mama me deɛ me ankasa no yɛfrɛ me kyebɔndɛ wokɔ kuro fuma so wopɛ kyebɔndɛ obiara bɛkyerɛ wo me mu ɔdɛ me na ɔmo ko me ho a ɛne na ahu saa na ɔmo nyinaa sɛ ɔmo ba hɔ no ma hɔ yɛ kama oh ɛhɔ ɔdɛ nti adwuma tumi twa gata tirim hwɛ ɛnam ho nti ɛsɛ na sɛ Angie ɔmo sɛ abayifuo bi bɔdɛ ne bi ɔmo sɛ ɔmo nipa kɔ sɛ na ɛdɛ dɛ ɛdɛ ne na sɛ ɔyɛ ne ɔyɛ ho hwee nye yie nti meyɛ hwɛ. Na ɛfiri sɛ wosɔre a wonyini no, sɛ woka sɛ na wo French teacher ɛsɛ w'ani yɛ den no, na wankasa so deɛ ne w'ani yɛ den? Dabi, ne m'ani na ɛde sɛ ɔkyerɛ yɛ French, ɛno ara so na yɛsua. Sɛ ebi ɔbɛba na mema atwerɛ agu bɔɔdo no so, na ɛyɛ ne ya. Ɔho sɛ kaa ne nkoa adasa, ɔpɛ mmɔborɔ, na nka ɔsua akura mahu. But wo sɛ rɛzɛ de me za me zie, my head, my shoulder, ne French na meka kyerɛ wo. Ɔho madamfo, deɛ wokyerɛ bia yɛyɛ, but madam ankasa deɛ ɛne na a mahu deɛ na ɔyɛ sɛ yɛ madam madam a mesuro sɛ mebɛ TV so ɔmbɛka. Ɛyɛ me maame nua bi na ɛdane ne ho biribi kɔhyɛ madam mu. Ɛna no wɔ mu wodi w'ani. Aha, wodi m'ani. Nti ohun mi a na ne bo afu. Nti nka ɛne na nka mebɔ ne so mpaa. Na sɛ oyɛ obi amfo ayi wo nsa mfa mpa yɛ so ni agorɔ wɔ. Ei, Psalm 37 verse 5. Na sɛ meyi fi m'akwan mu dɛ mewu. Saa? Ɛno deɛ na ɛwɔ hɔ. Ɔsɛ nka yɛfa yɛ akwan nyinaa hyɛ Yehowa nsa na yɛmfa yɛn ho nto no so, ɔno na ɛbɛyɛ. Ne sɛ onua sista mede akɔkyɛ kwaseafoɔ bi nsa a mabrɛ saa no waste. Na sɛ asɛ woka sɛ wogye sɛ mmarima no sɛ hɔ na wodi agorɔ, bɛrima bɛn ɛna wohu sɛ ah bɛrima wei de menya no a ma me? Oh, me ankasa deɛ Agatha. Agatha na? Mr. Asante. Ɔno ara na w'ani gye ho? Ɔno ara na. Nti wotwɛn sɛ wobɛfiri prison aba? Ayi nti ɔmo nyini ma yɛ aban biribi wɔ mo nsusu ntwerɛ madamfo yɛnka no. Ɔhu awudifoɔ paa wɔ wei ɔnyɛ ahwɛ. Ah makye yɛkɔ tie nyinaa kɔgu ma me yɛn ho kyerɛ yɛ saa de. Ɔtɔ makye mo deɛ nyinaa na kɔgu. Yɛkɔ tie madamfo. Ɔhu ama yɛn ho kyerɛ yɛ saa adeɛ no so ɛɛdɛ. Maame ntwɛ dɛ ne agya kɔte pa. Anka mframa mfam wifoɔ dɔ kɔnkɔm arɔvɔ ɔbo me ne wɔdi me. Me maame twe me koraa na menkɔ. Na adɛn nti na ɛyɛ a na mo dɔ no te saa? Ɛdɛ. Ɛborɔ ne ne ɛborɔ ne ne. Ɛnyɛ borɔ no sɛ borɔ no deɛ nyɛ wo ne wo kunu te hɔ a na wɔbo wo. Wodi asɛmpa a wo kunu mu ɔnyɛ sɛ wakɔnom wie abɛnti wɔbɛbɔ ne yere daabi. Ebi a meka sɛ akye no na wo sɛ na obi gyinagyina mfikyire mu ne nam Janet wɔ wahyia wo London pub. Wahu? Ebia me ne wo ka sɛ ɔkɔɔ Stamford Bridge, wotwa gu wo so to ɛyɛ saa bɛdi Mali. Mali de bɛsu madamfo, ɔyɛ sɔfo koraa bɛdi Mali. Because agya kwati pɛ ntumi mmerɛ ntwa dɛm maa me himu to ha saa. Nti nyɛ sɛ wiefoɔ nko ara na ɛbɔ wɔn yere, obiara bɔ wɔn yere, wɔn di asɛmpa yɛ mo wɔn, yɛ mo yɛ. Me kunufoɔ no, wɔn borɔ me papapapa, so ne nyinaa medi fɔ. Saa, ɛyɛ a na deɛ na ɛyɛ a na akɔyɛ nti a wɔbɔ wo? Sɛ ɛtɔ da mepɛ sɛ metwa fa akyire. Saa, na wɔn abɛkye wo. Na wɔn abɛkye. Deɛ he na wotwa fa akyire, wɔkye wo a, wɔhwe wo a, woka sɛ ah wei deɛ wahwe me paa. Atta Mills wuiɛ no, na mesua but afei na na mahyɛ aseɛ. Nti na mepɛ boy bi, mempɛ aduane, yɛfrɛ no Kofi Poku Tagore. Na me kunu Agatha no, ɛsɛ da abayɛ no ɔpɔɔpɔɔ na me ne no bɛkɔ. Na me nso ma target kɔtie wei no firi sɛ ɛna mehu ne sɛ ɛho ɛnɛ ɛɛkɔ. Adamfo agye me nan mu, ɔbɔ me bɔ me bɔ yi gyina aka. Nti ɛdeɛn na ɛma wo sɔre anɔpa a wokeka wo ho de kɔ adwuma? Ɛdeɛn na ɛhyɛ wo nkuran? Sɛ mankɔ ɛkɔm bɛde me deɛ ɛnyɛ ɛno deɛ anka nkuranhyɛ biara nni mu. Ɛna tu me wɔfa bi ayɛ ne ho sɛ ɔmmɔ bra. Nti mepɛ sɛ meyɛ adeɛ a daakye ɔba a menya gɛle ne asikyire ayɛ dɛn. Ɛde ama. Aha nti me wɔfa bi pɛ nti na meyɛ store. Yo nti sɛ wopɛ sɛ ɔyɛ store a. Ah madamfo so. Sa nso so ma ɛbɛyɛ nti meyɛ nhwɛ ɛyɛ a wosɔre anɔpa ɛda bi aduru ama wo werɛ ahow wo ho da. Mmra sɛ mesu. Adɛn? Metu m'ani a me deɛ baako koraa ni. Wo deɛ baako koraa nni mu sɛ sɛn? Sɛ obiara ne ne tɔfo, obiara ne ne deɛ, but me deɛ baako koraa nni mu. Asoɔden nti ɔmo da prison, ebi nso da police station. Metu m'ani asoɔden nti me deɛ baako koraa ebi nso awu because nansa medu nsiri bi abu a, mama ɛnora ne da a na me werɛ aho paa. Ɛnora 16th of May, ɛnora maa me werɛ ho mesu aa, June mesu aa. 16th May no me nua bɛrima bi wui. Ama nti ne mo amante ne nnora mesui paa. Ɛfiri sɛ na ɔwɔ mu ɛyɛ, ɔnim nyansa, ɔyɛ wii ne deɛ soso mama ɔkyɛn dɔm. Maa wamma yɛnka asɛm no, yɛdu nsini paa na ɛbuiɛ no. Nti na wo werɛ aho. Nti na me werɛ aho. Na mafe Pusi. Pusi ma you are so perfect rest in peace eh. Hmm. Mepɛ n'asɛm. Enti ma yɛnhwɛ, ɛyɛ a na wotete sɛ amanfoɔ ka sɛ, Wifoɔ deɛ wɔnyɛ papa, wifoɔ deɛ wɔnyɛ a, wifoɔ deɛ wode wo ho kɔbɔ wɔn a, abrabɔ no nsi wo yie a, ɛyɛ a na wosɔ mu sɛn? Daabi, wifoɔ nyɛ hwee, wifoɔ mo dwo. Ɛyɛ asɔre koraa nka yɛda number one. Ae mama, mmerɛ bi tumi ba a, wii nyi yɛtumi wo. Wobɛhu sɛ ne yɛ kurufoɔ no koraa nni sika, wiifoɔ no ara na ɛbɛgyegye sika na ɔma yɛ dɛn. Ɔmo so wiifoɔ kɔ ɛyɛ ɔmo mmɔ nsa, deɛ ɔbɛka biara maase ne huu. Woantua bi a womma base wɔ bi, ɛte sɛ meeting. Wonya hye bi nko ara deɛ ɛwɔ sɛ wobɛtua wo 30 cedis, woannya wo 20 cedis. Ɛna nso sɛ mowo nso a ɔmo yɛ dɛn? Yɛtumi gyegye, wo kunu nni sika a ɛnyɛ force sɛ wobɛha wo kunu na ɔmo agyegye na ɔmo de abɛyi hospital hɔ. Wowɔ hɔ a yɛtumi di dwa na yɛde ama wo maa no ɛsɛ ɔmo mfa mmerɛ wo. Yɛkye wo nso a yɛtumi gyegye sika ne abɛyi wo maame mmɛyi wo koraa nkwa ne hia yɛbɛyi wo. Nti wiifoɔ deɛ we are blood, we are related by blood bɔne nnim wiifoɔ ani ate. Me wii no mama aboa me. Wodeɛ woka sɛ mengyae a mate wo ase but me aboa me. Ɛma mehu adeɛ nso. Saa. Hwɛ. Yɛfiefoɔ koraa ɔmo nim. Efiafoɔ nyinaa nim ama mehu adeɛ. Me wode w'apampam na ɛba menim baabi a mehu no afiri but mehu. Ɛso wokɔka maa me sɛ abɔdani bayifoɔ na woyɛ me ho anwan. Daabi me din de Angela. Aseɛ kyerɛ sɛ the messenger of God but yɛnya baabi papa ansoɛ nti na biribi biribiara bɛbobom no. Nti wonom wii no ɛsan ma w'ani bue yɛ ma te sɛ obi kura nibɔne bɛn wo a wohu no. Madamfo wonom me menom o mannom o mehu. Ɔho but esiane sɛ mehye no nti ne nyinaa ɔmo de bɛhyɛ wii no wii no. Nti na kyerɛ sɛ wohwɛ a na nka wadom akyɛde a otwa dɛ mpo Nyankopɔn de dom wo sɛ nka abɛyɛ n'adwuma anaa? Oh me de n'adwuma ne deɛ madamfo bi wɔ wii mu so meyɛ paa. Saa. I mean ne sika nti da biara nkorɔ ɔmo a me awuo nyinaa mesɔ ɔmo line ne mama mo awerɛkyekyerɛ. Wobɛwu a mesisi susu. Wogyimi a yɛhye wii no ayɛ na ebi gyimi. Mesi bra wii no susu gyimi. Na nkwa ne panyini, tumi yɛ Yesu dea ahu. Haa, nti ɛnyɛ sɛ yɛgyina hɔ hyehye sɛ yɛnkɔkum nnipa daabi. Bɔkɔbɔkɔ, ma obiara nkɔfa obi adeɛ. Obi wɔ hɔ koraa adwene nso na ɛsi ne dɛm a, na wini bi akɔka agu adeɛ akyi akɔ akuo Kwame o, ɛnyɛ fɛ. Maame me ne wo wui 30 years nie. Sɛ me ne wo toɛ na wode wo 10 pesos to ɛbɛda hɔ afifi. Nti na me maame Maabena ɔpɛ m'asɛm, Abena Pokuya, ɛne Mama Afia wɔpɛ m'asɛm. Na sɛ wo deɛ wo deɛ ne deɛ wabra pɛ. Deɛ wabra pɛ wo brɛ na wodi a na ɛyɛ. Nti asɛm bɛn na wobɛka akyerɛ ɛyɛ nkwadaa afei na wɔn nso so asi so a sɛbi wɔn nso so anya boafoɔ ma nanso ne mu te sɛ deɛ wɔanya bi sɛ asɛm bɛn na wobɛka akyerɛ wɔn ade bɛhyɛ wɔn nkuran. Nea mɛma wɔahu sɛ nkwa na ehia. Bɔkɔbɔkɔ, nyɛ sɛ wonni boafoɔ nti wokɔku wo ho. Mmere pa bɛba. Nkɔhye wii biara. Wokɔ sukuu a hwɛ so kɔ. Wonkɔ bi so na woasua adwuma yere wo ho sua. Mma obiara nkɔdi kwasea mpanyin bi akyi because esi koraa sɛ abu. M'adamfo obi tumi nyem obi, ɔse nyɛ me a. Me ebi totoo me a, ɛnyɛ m'ani na ɛde anka ɔmo nyɛ. Wei wiifoɔ ma, me mma ne wɔn. Me ne wiifoɔ na ɛwɔ wɔn wei. Ɔpapa jail. Ɛyɛ fɛ madamfo yɛnoa no sɛɛ na ambene nti mesrɛ me nua mo ma mo nka sɛ obi yɛ yɛ aboa no anaa ammoa no me ammoa me oo hwɛ me na sɛ na me ne me papa na ɛteɛ me mɔborɔ mankɔ nsuo koraa me ndidi me mma nie me na me wɔ ɔmo nyinaa ata ne maata obi yɛ anso nie so ɔmo nyinaa agya manfa nipa papa mfoma akwan ahyɛ Yehowa nti ɛnsɛ nti ɔmo nyinaa papa ni a me ana me brɛ hwɛ nkorɛ nti mabrɛ. Nti sɛ wonya provision store a, wo biscuit no a wotontɔn no, wonya ama no yɛ store a, ka wopɛ? Ka mepɛ. Nka wobɛgyae rounds girls no, wobɛgyae ɛyi no, nyinamu no. Ah, sɛ mewɔ adwuma deɛ menkɔgya me ɛkɔm na ɛde me because buruburu wei bɛkuta me sɛ abadamfo ba bɛkɔfa mɛkyerɛ ka mekɔ akyi ma koraa na megyae. Nti bosome biara no sɛ edwa yɛ a, bosome biara wotumi kɔ adwuma sɛ? Tɔfe anaa old market. Old market. Oh, madamfo na me ankasa wadamfo na me nte saa. Mhm. Ahokyere. But asa ahokyere na ɛma me yɛ saa. Nti menya deɛ mepɛ a menya mehwɛ a kakra. Ɛno kora wosaa yɛ selection wɔ. Ah, meyɛ selection daabi obi wɔ operation wɔ no ho. Saa. Eh, madamfo operation fo ogu mpo ase sɛ aka kɔn the spelling data keka bebree. Ei. Ah, obi wɔ hɔ no ma coronavirus koraa kyi no woanhwɛ yɛ a ebi bɛyɛ wo. Ei. Madamfo HIV fo. Madamfo wifoɔ no bebree nim nyansa o. Obi wɔ koraa no a me me kura me ne ne wɔ ka akyire madamfo wɔma wɔn na yɛn sɔre ne yɛmmɔ mpaeɛ. Ɔwoso mara ka ase sɛ biribi ɛso ɔyɛ wiini. Nso sɛ duro duro agro na madamfo. Nti sɛdeɛ wiifoɔ ani asi atenetene wɔasi apaapaa wɔ no obi a wɔnhyee no wɔntumi mfɛnkyɛ ɔde wobɛdi agorɔ. Oh madamfo ɛnɛ madamfo bɛ madamfo onye o. Metie. Madamfo ɛnɛ akwa bi gya adwuma bi. Adwuma ne nkɔ me yie. Saa. Adwuma no me site no ɔnyɛ wii ni nti asɛ mede ma no nyinaa na ɛyɛ me ya. Ka yɛ wii ni so aka mema ne nkasa mmerɛ firi sɛ menim sɛ n'ani ate menim deɛ ɔbɛtumi ayɛ dɛ ayɛ. Na wei no ɔyɛ ndɛn? Ɔkɔ no sɛdeɛ ɔyɛ kɔ no na na nyɛ. Ɔyɛ ɔyɛ but ɛyɛ normal. So ɔno koraa hwɛ na ɔyɛ rasta man kakra. Mm. Gentle rasta. Na ne nkɔ yɛ. Ne nkɔ te sɛ nka bɛnya me. Ni awurade. Bɛri Easter wifoɔ kɔte deɛ ɛdo. Woyɛ ɔmo maame hyɛ da noa yɛ ne mako. Eti sɛ me me bɔ yɛ agata deɛ ɔde ne bɛgyi metumi akɔ ala o. Mma kɔ ala kɔ ala girls bebree wɔ me kɔteɛ ho. Sɛ me kɔ ala o na wobɛtɔ nwura mu maame ba mɛkɔ ala wo nana ba obɛdi ne dandorowa. Dafo wifoɔ deɛ yɛmfa yɛ kɔteɛ nni agorɔ. Ɛnɛ asɛm no koraa ɛyɛ agye me nsam o, agye me nsam. Ɛ madamfo ɛde agye wo nsam asɛm o, wifoɔ yɛn ani ate, mhm. yɛdɔ yɛn ho, mhm. yɛnyɛ pɛ sɛ me nkum nya. Madamfo wifoɔ so yɛyɛ neat. Mhm. Me madamfo mehyi wi 30 years ni mentwe sɛ mese mporɔ, ma motuo mo mmɔn, mentwe sɛ me ho bɛyɛ fi gidigidi, ɛbɛyɛ fi kura ɛyɛ gidigidi. Ahu madamfo, ti wifoɔ de mo ndɔgo yɛ life ma yɛn anka yɛ mɔ yɛ bra. Ɛyɛ dɛn nya nkontonko nyaa? Nhwɛ deɛ Awurade no abɛyɛ. Gospel musician bɛn na wopɛ n'asɛm? Mama Lydia na mepɛ n'asɛm o. Ne nnwom bɛn a? Mese wayi mi ama, wayi mi ama ee, Osuani Judas Yesu na wayi mi ama. Bɔne bɛn na meyɛɛ wo a? Ɛna mesan pɛ Maame Nyamekyɛ asɛm. Ɛsɛ Nyamekyɛ. Ɛno nnwom bɛn a? Awurade de apɔnkɔ koro bi ato m'adwem sika ne dwetɛ. Sɛ ma me mu me ho abɔmfeɛ biem na wato me pono, wato me pono wɔ m'atamfo anim. Ɔde gya ne nsramma na ɛbɛba. Yei na madi fam ne me ba kwabena so. Mesɛ Awurade nwa nye ne bammɔfoɔ. Mese wakyerɛ Nyame wɔ nsa sɛ ɔnkoa na ɛyɛ me dɛ. Ɔnkora me na me nan ampem boɔ. Ɔnkora me na me nan ampem dɔnfoɔ ne boɔ no. Oh, obi wɔ Babylon dɔn na ɔde akɔpe wɔn aboɔ mo si police station wɔn wɔn me madamfo me nya problem da. Me police foɔ nyina wɔn nim sɛ me yɛ bombo clat but m'asɛm maa hɔ da. Me madamfo nyɛ sɛ metea na meka me police foɔ no koraa no wɔn agye me atum. Saa. Oh. Wɔn tu kyɛ ma wo. Awurade wɔn atumi sɛ ɛka yɛ senior woman na ɛyɛ dɛ. Ɛba no ɛnɛ adehyema ma ɛnɛ yɛne Angie na ɛbɛbɔ nkɔmmɔ ɛne ne bɔɔ n'abrabɔ mu nkɔmmɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛsiane sɛ yɛsɛ sɛ wote sɛ wohu obi deɛ na nso so wode atu wo ho fo na wɔn sɛ sɛ wobɛsi ahyehyɛ w'abrabɔ no ɛde afa saa na Alando Media yɛyɛ no na ɛyɛ na mpɛn pii a na yɛtaa te sɛ mmaa ne mmarima na wɔn hye no yɛ na wɔn adwene nyɛ wɔn sɛ wɔn yɛ nneɛma a ɛnsa ne mfata. Ɛno nti na ɛnnɛ yɛne no bɛbɔɔ ho nkɔmmɔ no. Na ɛnnɛ nsɛm a waka no, ɛdɔɔso. Megye di sɛ wo nso asua bi nso de afiri mu. Na deɛ ɛyɛ m'anigye ne anika ne sɛ, n'ani nha adwuma. Nti wode agye wode meɛhwɛ wo tɔfe no. Nti wei na nka ne nka wode kɔ akyi no. Wei na nka na mede. Nti wei nyinaa no, wohyehyɛ wei nyinaa na sɛn ɛka sɛn Sika sɛn na ade tɔɔ saa nneɛma yi nyinaa? Wei n'ankasa deɛ wonkura bɛyɛ 1,800,000. Wei no wonya. Ana ɛmfa nso 200 cedis. Okay. Aketewa yi egu ya. Na wode. Kaso bi mo dwe tira na akɔfa 200 ta 300 ta. Tɔfi ekuta madamfo 2 million. Ɛma me wɔn dwe tiri da mpapa mo dwe tiri da. Saa na yɛde bɛba wiase bɛyɛ no. Nti na sɛ wei na yɛ a wode fa fam kakra. Ah, ɛda edwa yɛ no yɛ a wotumi nya bɛyɛ sɛ sɛn? Bɛyɛ 30 cedis, 40 cedis. Na sɛ no dwa yɛ no no. Dwa yɛ no. Nti ɛba a wo ne eh, obi yɛ a modi sɛ? Adafo mi de ebeduru fie na sika dada yɛ. Saa. Oh. Nti wotɔn adeɛ bi a sika no mmɛduru fie? Ebi bɛ ebi ba. Mbɛ sɛ de bɛyɛ a ɛkyɛn wobɛtumi nya bi ma no. Na me madamfo ayɛ no m'anum yɛ me dɛ. Ɛna obi yɛ asomanyam na ntaafoɔ ne fried rice nko ara na na medi. Ɛwɔ kuro fam nti mepɔn adwuma a na mekɔtɔ bi first 150 magye me mo ase 3 cedis bi aka na ɛsɛ awe 180 deɛ ɛkɔ yɛbɛwu nti yɛ na madamfo wei soso bɛsaa de nti na yɛ sɛ mfaso no wenu asɛ di mfaso no nyinaa oh, madamfo but asedanka Yehowa sɛ ɛkutaa me na meyɛ infant ɛbɛsi na sika no mfiri me nsɛm dada biara menya bi de hyɛ mu Ɛna ɛyɛ me nwanwa wɔ wiase Awurade baabi a wɔ bi animuonyam nka wo din daa. Madamfo ekuta me na ɔbɛyɛ 13 14 years but still ɛda so kuta bɛyɛ sɛ about 27 years. Me maame tumi ne me kɔ sa wei yɛ adwuma wei ɛbɛboa me so mehu sɛ ɛbɛboa me na boafoɔ na ɛnna. Tena sɛ yɛ kakra wopɛ sɛ ɔtrem. Wei deɛ yɛbaa yɛ deɛ kakra bi ɛna yɛde brɛ wo. Sɛ wo nso gye sɛ wo nso wo phone asɛe. Ae. Aha nti gye wei ana. Wɔ sɛ ɔbɛyɛ fie ɔfoɔ nyinaa bɛhwɛ bi ɔho madamfo. Wei deɛ gye wei deɛ kakra bi ɛna yɛde ɛma. Nhyira wo nso so. Hey TV foɔ moayɛ adeɛ. Wei de maa mebusa yɛ questions yi kɔ obi wɔ ɔba na ɔbɛtoto adɔkɔ bo so mo mmoa yɛ nyame nhyira wo sisi ɛfrɛ wo sɛ menim Yɛfrɛ me Fozia. Ah, na sɛ laako ba ade asefoɔ no bi ni. Ɛno ano no. Fozia may God bless. And bless you too. Nyankopɔn nhyira mede ama ɛto abrabɔ so ate. Sista wo ndi Fozia biom. Wode animonyam, nhyira, asetena pa, yiedie, nkɔsoɔ. Sista wobɛfiri adom mu akɔ adom mu. Sista Awurade bɛyɛ wo kɛseɛ. Sista obɛpagya wo. Yareɛ nka ho. Wifo yɛ wɔ kuro bɔ mom yɛn hyehye aban. Ɔho maame wɔ asɛm ka. Obi wɔ hɔ koraa ɔyɛ taxi driver. Ɔyɛ pragea driver. Ɔnkɔyɛ adwuma. Na aban ayɛ lɛ naa. Na wii bi kwasia mpanyin bi so hyɛ tokurom. Mama, na wɔhyehyɛ gye amanfoɔ nneɛma, wɔn deɛ monhwehwɛ saa nkurɔfoɔ no nkɔkye wɔn, nti mesrɛ mo aban, ɛyɛ a mom yɛnhwehwɛ mu na yɛngyaa binom, wate, because abɔneɛfoɔ no hyɛ tokurom na papafoɔ na ɛde wɔn rekɔ. Yo, ɛnɛ kwan wei so na yɛde da waseɛ sɛ wonya berɛ hwɛ Alandu Media. Ka sɛ wobɛ subscribe no ahyɛ ama afoforɔ anya bi ahwɛ. Me din no yɛ baako pɛ, ɛyɛ Maame Fauzia. Ɛne ɛne Angie ɛne ɛbɔ n'abrabɔ mu nkɔmmɔ no. Otwa da mpo Nyankopɔn yɛ adom a, yɛbɛsa ahyia. Makra wo.